Oh, Uncle Vale. So dear Monsieur, me powacham. When you tia, when me pamwacham. Me pamwacham, when you say, I know, yeah, we need your any pabo for, or ya pa. Well, when you hold on, I'm be a shower. I said, Uba could do my mamma, Shame. Uba, what do you walk about? If you had to obey, a friend. Where do? Then you need to look on so when. Well, what do you walk about? One should share my chidakai. I should share my chidakai. And you think I'm a banner. Say now, no, me bobo, Miss Bo. And you think I name you, Tom Cran, I'm saying for her. Now me met you. Said the bear whom you and Tocano, a 2 bit chat. I just a cowan, Chamudi, I could have come for. Now imagine Uncle Sassam about so. Now how come you say, oh, there now, but why? I fear to Roban and any until when I fear to do a ban. Woody. When you are barefoot, when you know one yet until and in the ban until 1 hour cool. Ah, no, mamma, sir, I feel good. Also, they wanted to see me. So, Uncle Pano. I told you, I mean, no you. Oh, when you are very yes, I need to mean, no, many about 1 auntie. I am with it. I mean, some people say, a dear pa, the sequentia, pese, bodu. Obawale, a queer. Then the sequai. When you need that, when you fear, if you do. Nintina make it, Mimpene money, I'm not worthy, I'm not a wording at it, I would at a share. Well, yeah, I fear to do. Which you didn't obey yet, I'm a banner. Oh, when you know, walk out, but shark or Diana. Mammy, it's so many, and so who said, say, or Walina, on for no concerning my mini fear. Let be, oh, baby, a walk out, so when you need, there's a one you need on telling my min beam. And I was all chassis my home. Akadana, the idea when you need to a Jawajan. Oh, so we cock a wale over. Nipano coward. Now, what do I work on? Beman, Nini, and then they say, 1 month per hour, the other two. Yay, that's all, baby. I'm domo. A quiano or the board, domo. I wish I know Mundinko. What was a Niji woman, Sangas. Nature, I wish our dear, your Wadino Buchia, young Wadino, Ukununqua, and I tell you don't come. Our dear Okawadia. Who are the Berman? Berman and a Buchia, you know, what do you want? Now, my obey him, Penesso, when you Penesso, baby, fear on a man. What is changing our? Oh, yeah, the any hour, you go. The okay can everyone. If you say, who many fear me who ne a fair do no. Well, no, and can economy somewhere and we are phone. Ah, shut up. I mean, danger. After the aqua, you see. Sabadano, no, Yanya Bay. Actually, I am a moonite. I fear you know when you're bay and to the more dear, but it's looking cool. Bacha. Mr. Me, you know, I'm going to be out. You know, I'm going to be out. I checked it on my uncle, I'm into the mammy. With the so, what they're Sebi, say, what if you do the Sebi when you were near feet. I was about our layer some more call Waleno, or moon terminate here, a chambersiano. A busiani come why, dear. Nanto so no, so a family now, a dom no much of once here. Meaning is all how be a beba. It means so way they do who be. Like a young but 3 months we didn't come Wally. Why? What do you remember? Now, oh, Odum, Mabano, a queer doom. Oh, no, what's your Bawana? Me don't know about ma. Guadu. Mami. Guadu, fakunyane transi. And have a faculty transi. What you know when you are there? Oh, minyanya manya.
Wadu. Amen. Asɛm a meka kyerɛ wo nei, mekasa kyerɛ wo sɛ ɔbaatan ne ne ba. Ɔbaatan bi ani hɔ a ne ba kɔ wura baabi a wɔya, wɔsi ɔma ne ba ne nkɔ. Mesrɛ wo. Wo ne yɛ abɔdɔm ba anamontu na mutu no. Wadu. Mesrɛ wo. Yɛ abɔdɔm me nyɔnko no. Me na minimu ne enti a me se me mpene e ma anware ne ba no. Ya bodom ye me nyonko brebo. Edie be enti na ka me beka kye o se me mpene ma anware ya bodom ba. Me na minimu de enti. Ya bodom ba. Enye ba e wo se me ma anware no. Ya bodom fie enye fie a e wo se me ma wuram. Empanimfo bu ye bebi se wo kwa ware abisa. Mesrew. Efie mani tue gye atue mu sei de. Me hwɛ sɛ me ba fa ne ti nkɔ wuram. Eti me pa che obuadu. Me pɛ wasɛm. Me na me kye mo wo. Me ntaa wo. Eti me srew. Tie masɛm. E ma me. Edru sɛ wo pɛ sɛ wo ware a. Me ankasa. Me pɛ oba ne ho dwo. Oba wo bu ade. Oba ye ware no. Ya bodom fie nye fie a. Yekumu aware. Mesrew. Yeso hoho na wi akokɔ anani abo. Mani tue gyase de me ma me ba efa ne ti nkuwram. Ena kai ne hu sɛ oba me no. O ware na emwa wo. E wo se me nye oba me makoma mu do se me do no. Na be wa no. Mesrew. Wadu. Paje wani hwe odoma nkoma. Na hwe nananom. Mesrew. Mami, nsɛm a woka die. Sɛbi, kamia yam sɛ sɛbi me abofra bi amaso den. Mami, wow ni preference entity a wode mami. Enya abofra amaso den. Na sɛne nsɛm no si kɔ no, ɛna medwene ho a mente ase. Mami, me nyini a me efi nyina. Ekrom a obie ne ho a wonim sɛ wo ne mami yɛ abodom. Wo yɛ namfofo a mfama emfa mo ntem. Na kwansini ne ehu de abeti bayira ho ahomem. Afi de wo kura wo tua me se mami nkoni fie. Ama adidi mu ama sebe oba makoma edo no am pese me ne tena kura. Wo se wo mpene so. Enti ase. Enkase de wo sini mami ya abodom siti okromo e de. Na wo de ne ba anase makodo ne ba na ke me se me ne tena. Enka yo se bo ke ye nigye e wo kromo a. Ti die potin pa na wo wonti a chinchina wo so mpene so. Mini mami ya bodo minim se oye ni papo ni ani. Se mini fie nyina na me kodidi. Ono so ba. Minim de asi. Ti mami se bibi wo na minim a na waka akire me. Ebi a me ba sei ni. Enti na wo de tra kwa se me mpre ma wo ne nware. So oye ya bodo mbenti. Mami, wo kan sa na ha adwene kakra. Se wo na wo ba bi hwehwem pampa akopɔ ba ama me buadu aware. Di metivia dui. Ami hu oba we am se we na mepɛ. We na mempe. Na oba wo kofa no e na brede na kyese maami me do no. Na den chi na se sa oba no po wo ye oba papa okwa o me ware na ebeboa me. Maami, eto de bia wo so tie me so kakra. Ye me kan se man kase yi a wo aka. Wadu. On se wo kan wo se kromu a obi enim ese me nyonko brebo ne ya abodom. Enna me se me mpene e ma anware ne ba. Enti wo ankasa na no. Edie ne wo se wo dwen. Efie wonye. Me ne ya abodom adi agora che. Enna ya abodom fie nye fie a e wo se me ema me ba ko hwa wade. So wo bi na se ba ya abodom fie abe ware a. Mimi ni haw. So wo na wi akokwa nani abo. Eti no me eno de nkanya masem o. Na akoye mea me yefu ba de.
Na sɛ me nyɔnko ne yɛ abɔdɔm ɛna meme kyerɛ wo sɛ yɛ abɔdɔm fie nyɛ fie a yɛkɔ mu awareɛ. Nti tem aseɛ na tie m'asɛm. Yɛ abɔdɔm fie hɔ mesrɛ wo. Ɛni agorɔ nkɔ hɔ biom mepakyɛ wo. Efie hɔ deɛ mesrɛ wo. Mempɛ sɛ wobɛkɔ fie hɔ biom. Tie m'asɛm Boadu. Na onipa bia ni hɔ a ɔda yɛ a wɔn deɛ ɛwɔ esogu n'anum a ɔbɛsɔrɔ ayɛ kae no apia gu. Dabi da ensi da. Me na minim ne enti. Yɛsɛ wokɔ awareɛ bi sa efie hɔ yɛ nkɔ awareɛ. Eti mesrɛ wo. Mepakyɛ wo. Mama, o de waka amate. Medwene ho. Meda ase nwen ho dwen ho sesi a wadwen ho awie. Meda ase menya wase. Ate. Ya o de. Mate. Hello. Amen. Mama mi amu ahyɛ me ada. Kafra. Wo pɛ di afia. Mama ya bodom na se bi oba ne me. Maba fie mama konya kra ne bisa. Mu akonya bi anta. Ko bibi na epam na maba fie. Bibi fam wo afia ha na ɛkyɛ oba. Bibi fam ko nya afia duro fie. Aha na abeba. Mama ya bodom. Ti boni be pa na ba woni me maame ntemu a. Odi bi efrofro me. Mama mi nyini bofra mo tete mi ne tua se okra wo tete ni bi. Nti die na asesa. Na me ba wo ntia asesa bi wo hu tamfo bi. Kemi be hwehwe akua. Akua woni ho. Na me no me ohe. Wadu me ncha wo. Ncha wo. Ya atuma wo kan nyina ewom. Na wuni no wabodam. Wuni afia duro. Wabodam. Na dwene nye. Wabodam wajumi. Wonye du papa we wudi ni. Wonye. Ate. Nti me mpache. Tete wo bebe fia ache na ne. Bayi odum akua dum. Adidi agura. Etena nko ahwe ye na cha. Akofenyi ncha de ba. Wuni afia duro kro obekum me ba. Obekunu. Onya. Mama ya bodom. Se bi wonim se menye nipa boni ani. Ekrom ha ya busua ne maame ya busu. Enya abonefo. Sa na ehu no. Wuni di nipa bonfo. Na me mpacha meka antam nya. Na de daaki bia. Enokuro be dadie no. Asam ho ntoma be pache wa. Na enokuro dadie no. Ena be wi chacha ya abadam. Mituo mi yedi papa me ni nipa bonfo. Na nwom unni afia du na nipa bonfo. Wate. Na chetie bia ato. Enokuro awon ntoma be pa. Ntoma ama enokuro dadu. Udi ko fie. Wadaw mo mani nsaw. Asem a wo kan de. Sebe. Me nyini sa de. Nanso de wo kan de na se asem bi wo. Odi eno anu makoma chira wan. Odi woni ho. Woni ho. Why? Ena de enye so bia wo chade am na ma chade ka che woni ho. Ena ankacha no woni fie. Wa fi. Wakwa benu. Ochi wakwa benu. Wakwa benu. Mama ya bodom. Wadaw mo we de. Enka bibi ni a. Mesa. Se bibi na wo na minimu a. Enka ti wo chire me. Mesa. Odi adokodu a wo ho no mo a meche hu achira wan. Wadu a ebeba. Eho enokura no. Eho ntoma be pa. Ama enokura dadu. Nti odi akọ. Da bi acha munti. Odi akọ. Mama ya bodom wadaw ma ne mesre kwan. Na do nchede kwa akura ma furo ofia ha. Ekua ba wo se me ba. Musuo. Oba no maka chere ni che Boadu be fia ha. Wonu waji hon cha apotira. Yo aba ufie ho. Odi oba maka chere ni. Adai. Boni aba tiri mu cho ni wa hu. Nko na mitifia ha. Aminko wura me de. Okwa ya wa cha abehwe me.
Bodo. Hey, where dear? Fakunyana me. Moja no mo ana. Oh, eh. Eh. Eh, safe na me dwente no. Where dear? Asa unim say come dem. Me no anya bi de se me Why a. dear? Eni mo sa bi de come do. Hey, mama. Mm. Mama na ohwe. Where dear oda wo ma. Nkomo kaka na mpese me no di. Sa. Ai. Eh, nkomo be. Mama. Enyi me bi de twima so kakra. Afa de ho. Mama, efa wo ne mama ya bodom. Mama, se de ma nyema ne siko no. Dwene ho a, menyanti ase bia. Ko mama ya bodom ho a. Ensem a woka no. Me bisa na ontimi enkyere mu ihe nkyere me. Uso me bowa. Ena sei bibia ni ho. Mama ebufu na koso ama sisia no. Wa wani tua. Aba amase ne bakura no amese me ware nkura mu mienu nyina amose mo bene. Mama na maya obe. Senya bibi hawa. Utimi sekyere eka kyere me. Mesew se bibi won oho na minyimu a. Ka kyere me. Na me so me hu ha se de me se tu wana mo afa. Mesew. Anya bufu kwan so mama. Bodo e. Okwa ya abodom ho a ya abodom ne nsem bi obeka kire obi aye hudu hrada. Ya abodom. Oh. Ya abodom nsem a wo ka kire no nokure bi anim. Nti asem bia ya abodom beka kire obi a na me ka kire wo no. Mama, onka bibi ankyere me ona. Se de wo yi. Ah so mpene so mama nware akua no. Ena me bisa nza den. Ono so se bibi ani ho. Na me zade na mpofu mu ya mo mienu nyonkofa obi anim. Na sisi a ntokwa beda mo ntem. Ono so ntimi hu bibi anka ankyere me. Ena me se wo ye me mama die. Mama mbo mpini ho. Bia wo de obetimi aka de kode akyere me. Onka bibi ankyere me. Bodo e. Ewiase a wo baaye. Ese wanya adumpa ne mfie so. What is obi ka say kane no na me nuani, kane no na me bani. Kane no na me nyonko ni de yetime ka. Ya abodom na me nyonko no. Kane no na oye me nyonko. Ese na se me say me ne mfa nyonko bi mu a. Kura se eno de enye de bi nsi danie. Je ho kan me ntwa no kure. E die ni si enti a wo so ne mfa. Bibia ni ho. Ya abodom me ne ya abodom. Ensem me de me na me say ya abodom fie de me ma wonko ho enti no eno de buadue tie me masem onane me na ne meka wom enti jimidi ese de me ma me kan jimi me mom de ni di enti ya abodom de ne so be ka kira wo de oh eno de mfa nyasem ha ntwa no mama se wo ha woni pefe se mama ya bodom eto de bia emre bi atwam onu aduane na makodidi wo ha woni me ba me bo amane ma o se ukodidi enti se de wo si kan se mama ya bodom onni ni papa pai mama ne senka sa mri mu no enka o mama wudro kra mama di wo ti die na asesa sabe de wo se mama nkodi fie kra bi ade boadu aduane a ya abodom de ma wadi na aduane kra de boadu e obi ma waduane di a na waka chene se wo ma abahanka ho na wi a obekwa ko yi egu baabi enti aduane a ya abodom na ma wadi di enye san enyina so ne ti me se tie masem de me ka no ena ye no kre enti tie de me ka me ba ne wo ena me pa de papa ma wo ena me si tie me serew Mr. Boadu. Ti masem ma me wate. Me pa cha obebre. Mama, ye waka mate. Waka mate. Wate na sopamu anase wate ne say wate no afaha apia faha ko. Mama se waka. Osi ni nti wasem. Na me se mate. Enti wate aka wutiri mu ana. Odi mate odi ekoso na. Me wie sisi ya mo wadidi. Akuya. Baba fa diga kwa chiwo ni bibila. Unyim se chiwo ni ho ade ate. O ma meche nko chiwo. O hwe ho saa. Ha? Ana wa pura wie o pecha o cha akoda ana. Ha? E kon da ho. Ko chiwo ni.
Kono wa wie ntam. Ote. Yo. Kan. I can't judge my messing. A few drama for ba. What drama can't. Yabodom, Ya do. me catch it all. Catch it all, bano. A say. On channel. If you would what it. What has some catch on? Me person me who ban any wood. That's woman. Eh. Maybe hey. Akuya do. Wini mafutu. Akuya wini mafutu. Wini mafutu akongura nkoka kira kokko hidi ya chawa mera fie ni ani akokko. Nka kira mu achonte. Ote. Wini mafutu atuba. Tuba fo na mechichumi ntumi dia fo na akra uchi no ba ntumi mpacha me bakora ba wa ba. Kan kira mu achonte. Na wo ban kwa wonya me ban wa ne da Nko panu anya. wo obua Wobua. me se wo bua Wo panu nko anya. wonya da Wo panu me fa mano. me ka kire wo me se Yebe. kasa kire wo ban Ko kacha kira odi. wo ban ne ye dwamanfo ena me ban te wa ne wa ba Whoa. eti kasa kire no Whoa. yes sir Whoa. ya bodom Whoa. wa wuni bibi Okay, ada o banko abojamai. Emmicha. Wo banko abojamai. na wuni so ba no wo ye dwamanfo Wo fu acha wo ba de na atwini bia were de samba. Ba de sane yira. Wo pa de apoma no to onya. Onya mfam poma ni na poma no kra. wo ban ne dwama te se wo awugina ho yi Ta na to wo dwama atiye. me ka kire wo be se ka kire wo ba no no wo ntwe ne ho Oduro. enye sa Hana menene ko boy dwama. ubi sa Me me hana ko boy dwama. ubi sa me Usu ba tanta. wo so ba fu Wa tanta. Usu ba Wudeni. Wudeni pa bo. Pa bo. Dini. Chini ma mempa chami no nanti ya no. Pani. Wonya me kwa na ne me anate. Ni pa bo. Wonya. Bo. O fa sam kwa no. Ya bodom tie me. Me ka kire wo. Ese wonim ne wo me ne wo ntem. Enti wo pa ka wano tum. Si wonim na wonim. Wo beteme nka. Wo de na me ka kire wo no. Me sei me ko. Bodam. Me ma bodam. Utiri cha kukuo. Ati utiri cha juncho kukuo. Utiri cha juncho kukuo. Afuru me dia me cho. Aka cha wo banka. Me akom ko. Kanya no ka che de me sie chibiru wu fia akura. Ka akura ka ani. Bodam. Akuya duru. Wache wa ba mani mutuwa. Me bra wache. Wa fie duru. Me bra wache. Me na ma wo ade ye. Bodam na be ma bi akura mpa kura mu. Na ukura na obi ampa wanu mu chi wutiri so mu chi wutiri so dodo nti ya mpa Kema me hu de. Mame. Ene mame ya bodo. Ede na ekoso. Ebisa mame ya bodo. Umtimi ka sebe asem papa bi ankyere me. Me mame so a. Je se chenchine atwa me nyi akua ho adwene mfimtiri. Nisi am ko ya na me bai. Me mame mpa akua ni mu ahwe. Saa na mame ya bodo so hompe me ni mu ahwe. Akua so yo ba me do no. Na no mse manware akua. Ene na mabra bo no atosini. Ene se batabi na meni akua ebetu afi krum hawo. Na yakobo yesesin wo baabi. Na yabo ye bra. Ene meye. Se me gya akua chi di pa ma be ma foforo afa ne de. Ene ka meyi akua agya me maame. Bitwini ho amenti ase. Ana mwana mo enkomi wofa so ho. Na misa me wofa. Ibia na eyita sembi wo baabi a mini. No wofa yi kura.